Yeah, Alisemama, Momunyina ha. Adia chenese chenwa mosomfo, mo ade nyina no na oya de kese Kronkron Tano Komfor na mne mo hia awiai wadawo ma. Adia che ba kobiem yedi ka emfase da mo twedi ampa kwa metotobo so nyame otonsuo bo awia bo hu ba hamba no ba nom. Oduma boaye da so tiase mojadi emu ofrisa na ekatema da bodwemu. Ya nwinti ya nhwiase, ye nwinti mponu asabe kafrache. Ye gina na so. Eka wodasane nko ni awu wasai wablaba asai wonduma asai wukura jawo. Oye jawo onimbiase aba oye bibi enye ye wosre de wadi nanso ye onyankopon pe no ye esanse enye de nipa pe no nyame penti oda so tiase bibi ekoso wano e do twedi ampose be do mase ene fokwasie ene kwasie ye do twedi ampose me shamobo me kai mo atiefo adeshimamba on the 15th hobe abro so on the 15th ye kwa children's home if you family yako ebetimako tibada uroma obi a wope mwa so betuma boa ye kwacho den so mu betumi di aba oduma nko mo obi anyina kuma so ade ni bibia ma no fa no tuma pemfra ade a chene se le chen do a otwedi ampo kwa me enye obi akuma so ade ma no afia no ahie o afi mu nsem kukuruba wada wuruma obi anya hwe yie mfama no ho nene adesua no ya tudin se ewiase nyanika ewiase enyanika ewiase enyanika nanika enesai mini atrasidi focus wa gele pa jiri wani je na trase na bu nkontabi kabibom tibi firim na enya emfaso ansa no na twa de hwe ewiase nanika wai wa ba ewiase oba ye eye ahwiase ene kukuhwiase enko a ewiase eye kukuhwiase ewiase kukuhwiase o mini ayen hwade wasori anopa osori anopa yi wahwim udutrabom okopo anu aduane okopo anu aduane me fa no se owoyere owoma Oba kohuma oyira no aduane na wadibi me fanse wadidi awie odidi wie wada oda ye sebia mu sebia nya do ade anipa da sani wo sori abetuma ya ma ani gia obi ko disco me ko club me ko wensa me ko didi no manom me ko restaurant me ko trebia bar Sabe me cop me baby dey say fi bibi pop me ko disco ana ade wo mu ara say me ko mape yen falesa o trasia hwedia ewiase ni jepe wo mu pa no ewai o da waju wani yen falesa wonya sika wasu fie watoka aduane bi apebia no onyadi o mako school fees minia wakoji wani a oji akwa koduru sai wachara asasi so na wiase wachara asasi so kura no hobe sai 60 years ene Ghana yomu enka no ni patimi nya 200 years 90 years tienio enkane no obitumi nya 200 years 90 years 100 years 150 years ene yeni ani edie enye papa fertilizer eni ani nu ahodo poison chemicals yeni edi nyina no ade ache onipa dasani ne mfe me na ya me ya metiye me ya me hudwa me da me na ohaw ni amane nko a efrise enuane anu na nanum di fresh enuane a yedua ni yetwa ni yedi no ene bi ni ho ene enuane yedi nyina aye fertilizer enuane nuo ene yedofo mpa yede chemicals ene domfuo yedi dowira emfote yenya nkankom sibire empempra sase ene ni nyina ayira enkane obi bonkwaya domunkwampo ufiri ha
ene ka kwa mu ho ebe fie ha ote ewo amama so afiefie montene so sent no na agi ba bia ene ye nkwan kwa mpanimfo ye nkwan pa nkwan ni mpuntu hwa ifiri say eniema na enya free enuanunum enya free ha amane nuane ye di mu no na enya dai ni ho Ewiase enya ni kan ogire ho a ote wa na ade ache na ade asa ne due nyina na problem o yale ene yare ahodo fever jaundice mojabroso typhoid asthma hypertension ulcer ene enkwala nyina yatimi yale ulcer enuane ye die enya papa yade ne amane ene ohaw wa nyina chi onipa dasani nwene no ho ye fun pesika ye fun pe kwaya emfata so mini asema me katrasidi yo etiefo ne ayefo amohwe ne mu amutie trasidi abu se wiase enya nika de se wiase nya nika dia de be ntiri odasani itimi ko twetwe ne nua na ntiri emani nua abla bosai jini nua yiri firi ne nsam jini nua japade firi ne nsam jini nua gold firi ne nsam seni nua adwuma konkonsane ne emfata na ne kura no onipa ekum ni nua de akopesika kura onwene ho yamfa wiase eni mu ya de nyina yamfa nhyɛ wonsa eni na di nansa eni dipa nyini no ache wo tie kom kura nyankopɔ wa hani papa me wasem bisa nyankopɔ pa yempa ye ba wiase a ya dwene nipa ho ya sacrifice ama nipa mpo de aye ohaw eni amane abeblese nkunua adesoa ede itiri so yeni ahoto yempo ye ba wiase afefe de mpo enhyeda enye ebeden enye efempo de ohaw ne abeblese de nipa so yempo ye ba wiase ya hunu nsanom ya hunu winom ya hunu sigaleti nom omotra mo ne omne mafo papa bi ya hunu ye ya hunu disco ko ya hunu dance ko ya hunu pop ko ya hunu enema bia emani pafiri se okogina ni emana setram ye mpo emu bia ye mpo kra de se mi se mpo de efisi ya wo me no nsada me num sigareti da me num wida me ni adamfo me ni yonko me nko disco da me nko dance da brapa nko no bebisa me record na me ka kire wi bibia no a manipa abla bom na ni je manipa abla bom edom apru kohwe maye bida na mpo no se ade bi be ba abla bom a ebe mu ani age kakra na ye sesebe odi aduane ehye wonum ana onum nsuo ana sabi mpo ebi a wo yiri bi ana wo ba bi a ne te ne sabi kafrache one ne te ebo nkomo ye hunu ma apese so obepe oba mpo a open according to enya according from mpo de ewiase ye ba ye ne be ye de be ye be pe de be e de ne be giye o sori a o da wona enkrofo amane adeso aso onipa bia wo ye ni papa bia no o bre wa asase so fi se o dwene nipa ho nti nipa nkonua ene adeso a eso hye kamia ye se ebulu mfie be se aduonu ni akire ni mosomfo ma de nyina na kese me nse dan na kronkron da anadwobre me ye adwuma me data 24 hours mo ahwefo a me ye modwuma munim titru se me nyano kra mo America kwa mpodie anadwo no mienu anadwo no miensa me kire Ghana tab me ye program ye freme me ni mudi nkomo fi se sabe na fe na frɛ adwuma ba me saya da je de manipa sabi we nyina echi no onna na papa bi empo ba ni pa wiase no enye nipa na ba ma omu a emfaso bai pa na benye frasa asiso etie formato amamu ba ni ba wiase no emfaso bai ade nipa eme nipa ni GS nipa kohwe we ye fa yes ni ha ene ni gidie bia sa bla ni bia no minimu bi mini abi sa na wo so tie empo yempa ye dwene nipa ho ye ba wiase be ye de be ye ba je de be nyankopɔ kora ha nipa minia ayani brisam ena menemo eche no awia ede kobo anwumifan muatia
That's a minya kada ene kan ose ohwe nipa ne nipa mobo na osere nipa enti muatia ete ho a no osere twe adaya ose onumpo a onyankopon bo no ema no ne nkwa na bebre timidi emfia apemumpo onsi dai ontoka onhano ho onye adwuma enso odidi odasani wanya mfie kura mfie aduoson aboro sokora no enem mfie aduoson no mpo aboni pase de dwonso abo akoko nipa nyini nche enso odasani ha no ho no osi dai akoto cement oyewei yetukwa akotara buchire emu awo esukochia emu hawni abeblese empo unya nipa mpo a wudi wachi beja no muoti ase onumpo otimi nya mfie apem no ha no hunsi dai ha no ho odasani koto cement koto asase koto cement koto anua iron rods no owia otua sika ema amazing for abesi no owia wabosom chense wa plaster ogu concrete no we nyina wato tiles na wachechere iron rods no owia wo the iron gate atotoa no wato fence wall no we nyina fence wall no wa for security ya efe no wo chiman kraman de fienim moti atewa no hedipa na osere twetwetwetwetwe oso onumpo no odi mfia apem no onhalo ho na odasani a yenkwa na wasasi so etia na sete saabia adenti na milia osori a utumi da wudua utumi bu nua gini sika utumi bu nua kwasia utumi bu nua fa kwambode bi so utumi sebe ekodu nua konkonsa me na brabo sei mane nua eji nua die Ewiase mani jeni mo Anika na wumu na ne de hene ade ache na ade asaw ba ye ba Ewiase kura no ye beje die bayi ye baye die bayi o hawde kokuru Ewiase nyina na nso onipa dasani ye ncheke ye ho ye mu ye ho ye mfele ade ye nsura ade ye nkae tete atempo na ye nananum fa so a otimi nyini che mana mpo otimi trase na mfie be se wahane ya kire no yesori a bone adwembone konkonsa pesamin kunya asise etrimoden oniampo obuni ni agiri sika onyere ho odi ni adu konkonsa onyere ho na ni adwuma na bra bone bibia sei agenti edi ani agira asase so hwe de ya pena asase so nyina da krope be sori agya ho na mbisa ho se ka na wutimo no enya bia no ofa kwampaso ne eto ya na ofa kwampaso ne nya ya na enya bia wankobu obi enya bia na obi ka na adada no fa kala sisi kwa bi ji obi zika de koto ye efie na wutimu no a wo de wa ma sifie we ma ye mini akonfo mini amala mini asofo mini amimem oyi bisa we Ewiase no ni kan ne dia yere sesi a me sori yi empo minya akwa empo ne madidi o enkrofo adwuma aduane mpo ebi nka ma no eni je wo ne dia yi wumpa obadwene nipa ho no wo ade so a ene wa wo do nipa no uni adofo nipa papa oni dofo nipa bonifo ekuta dom nipa papa enoso obeye nipa papa ebe wi echero de boni atua oka wa nhwe ya bedi nipa bi echi obaka se papa kwa wuje bida na nsumia oya papa o de bokwa de ma ho ate o de tonkwa de ma ho ate o de bokwa de ma o ma no nana no ate ya na no bia boy aye boni fetete na nchirima ni tua so ka ebi ye boni ebi ye nkodua ebi ya de so a ebi ya wade kwa wade enye ebi ya de basa ebi ya bra bo nyina aye basa adam boni bi na nambi ko ye ntia mesre uye ni papa obre ukoto adwuma mu konko enema omoye deals biom ya omoye dealings biom enam so uye ni papa di one place one hwe ye obebokro no ahyew ye bedi konkonsa ohwa me ayiwadi obi bedi boni mpo di asewa me akoto akoto afiase aba woni hu bi ye betimi di asem bi ato so efrese esumuni han no eni twaka se ade bi a wo ye papa no obi a wo ye boni no ontimi no wani nhia enti Ewiase aye kokuru Ewiase onya kokofura onya sereba onya kokofuru be ma papa onye oba papa nwale no
Sa na oba papa so enya be ma papa nwale no. Unya sebe akokofuna unya sreba. Enya sreba so unya akokofunu. Be ma oya papa obehia oba papa no eye baako intensi. Oba oya papa obehia ne yonko be ma papa no so eye baako intensi. Ene ansa na obehia wo partner oye ni papa no. No wa Ewiase. Oba papa be hia be ma papa o wa akoma wa badaye be wa no no wa bre ne mema doso no kwachiri sa na be ma papa o be hia ne yonko ba papa o be wale no o so ma no doso bia ne ma bulu kwasea e ma gina japade e ma mla ba sei wa gina wo bi mpa wu bi mpa bla ba sei if say Ewiase ablabo aye o haw aye adesoa aye nkomia Ewiase nya nika ntimi nua me srew Wuni enyaye bone wuni enyaye etrimoden wuni enyaye pesamin kumnya wuni enyaye konkonsa wuni enyaye sabe esisire etrimoden ene ne em fata mfiri yensem ya blabo ayebo ye motre ne ya blabo ne Ewiase enipa enya de opanyina ena abenya de ye pe ene enya enkabo apete koye na akwase hene enye na so obeko bola so no si bola so no didi bola so no ya me mwae omi entiase omi ablabo nyina na ye hunu se kokura moche wa asamado a de obeyi biaro obetu asoka o hwe ya me nyi mfiri musuo ne esemu afia no ahia onipa da sani bi a odwene wuni ho bone so kodi na wuo hwe sai efiri se ukumkumkuma ebeka wo kwa manfo so na wote se de ani aso a on chire bode biala da yakupon shira no damase ya me nshira mo onye obi akoma so ade ma no bye bye.